openi na koma papenti onyame asa do oman ahye ne sabi bibia ntimi sia no kwa amen akonya no numbers no a favor NDC ama NDC ahuri wo sunsun nanso akonya ne de ensesan MPP da so te akonya no so senka MPP ewadifo a omoye adwuma ye abusa ema omnom di buo ni ani die ma wo mo a anka omo kwoto aba na omo koyi 1 no anka NDC ebetimi ayi 7 ano be yi 11 nanka 8 na no magina mu 8 no anko ankodi wo mo ho onse osofu ni tumi nti ohese oman ni mu ayedin ohese de oman ne kɔ no NDC benya enti ohun hwe onte hwe ode na adwen ekodi akira hu se o NDC be wi ni nti okodi akire se ne ba e be ka so kan